Abusia yekodwa Nkwanta enche bia na nabo achetromo eti nananom ewo ense do no hima nyina na mpanifo se de bibu a ye bobi epomam ne senti na ho behia se abusua no ne adehye no hwe na omusihene ewo Duayaw Nkwanta na Duayaw Nkwanta sembeto yewre kotoko hene nim wa bra na enipa nan epre adehye no ewo Duayaw Nkwanta honom mekire Tetretem samantwia wompi eno hene yire mfodwa brago ena ebepi honom entam bepie mu waba Tetretem fo eka edi egu hene yire so ebaye no ena yirwa epa committee se womonkoi na womonkotena se na womonhwehwa asem na de besi bia no mfa emebo yirwa kotoko hene ampa ananom so ye ne sade ese ne fata ede bedan yirwa na bra yirwa tena se na omohwe asem ne mu nyina ewiye no ena yirwa eche sakonwa no de no kwasem ni odo ma ono ankasa ne yire ohene yire mfudwa brago se wonhwe Duayaw Nkwanta ma no ntie nei de ye pe omo a omo ya de hia de ase no ankasa na ohene yire ena ye de ama womo na enu achi no yehu se Tetretem ne samantwiafo ede dibem abre yura na anu ase tena twato yikura no omo de dibem eba ye wompifo do omo anfa ama enam so kwa ma chameka se do onfa ama wonko enye hwe nti enim se akwa akoda ye sore ya enya asem akora da ne duabro ne no me Duayaw Nkwanta ya enya asem keto na ansa na no ye nkonko hwebra yewra kotoko hene eka asem no buaye no se de si course okotoko film ye ba ye to aso
There's also a kind of sense. See, all that is about trouble. Sister Mary, young and time open the whole of Nema. Or not about those who yell about Kuna. It's one annual was about Tosunano. Over the other people who are saying, tell them that is small. Tell them the whole of Nema. Also, I said, what happened to my family? Also, I will feel. Tetretem will be our order. So, by the different travel. I two sense say, Ghanaian Asante. From the Puri. Young. So, sometimes you go try to end like that. Or what I was about. Duayaw, young. So the two move to this year. Young. So I'm going to ready. Go to the one. What do you do? Someone may find out you are. How much you are? What's that going to do? Or someone may find out you are. Or someone may find out you are. Or someone may find out you are. Ọ̀nà fún bí ẹ̀rù kùn wá. Ọdún máa ń fẹ́ lè yé ma. Etí ẹ̀. Bí ẹ̀nu. Ọdún máa ń fẹ́ lè tù wá. Etí ẹ̀. Tí ìnáná yà wúlò wọ́n mu yìí lẹ́sà. Ọ̀sán ọ̀dà wọ́n ebu ti sẹ́ ebu. Nínú àwọn ọ̀nà àjọṣe ẹ̀ ní ata nínú ẹ̀ ẹ̀kúta. Àbúrò ní àbúrò dẹ̀nyàmé. Nínú àbúrò dẹ̀nyàmé. Àwọn sábà ìjọ àwọn àǹtá, àkókò àwọn sábà ìjọ àwọn àǹtá. Ayé ìjọ ẹ̀ tó ń lè sábà ẹ̀. Ọdún tó wá ọbí ẹ̀kú bì, kẹ̀kẹ́ wọn dò, yàrá ní àgbà tó bẹ́ẹ̀. Nígbà ẹ̀wọ̀n yàgò. Etí ẹ̀ yọ̀. Nígbà àwọn ọmọ kẹsàn-án sẹ́wọ̀n ní ìlú ìtàn. Yọ̀. Tí wọ́n fa sẹ́bi ọdún sí ọba tó dání bíyà. Etí ẹ̀fọ́ ìlú ló ń sọ lóko ẹ̀. Tọ́ sọ̀rọ̀ ọjọ́ ọmọ ẹ̀sán sí. Ọdún wọn ti sẹ́yìn. Kwame ọdún wọn ní amatẹ́wìà. Etí ẹ̀. Sínú sẹ́lẹ̀ tiẹ̀. Sábà tó wá ọbẹ̀ nù. Kwame. Sísè ọmọ ìjọ ọdún nìyína. Etí ẹ̀. Ọ̀sẹ̀ kásán mẹ́ka àdìsẹ́díẹ̀ ìwé àwọn ọmọ ìbùkún fàyè so bẹ̀ka ìyá bá gbìnrin ẹ̀hó. Ṣé olùdíje ìyìnà ẹ̀ lọ́sọ̀ bẹ̀kẹ́ sẹ̀ lọ́nà àdìyà sí ni yẹ. Àbúrò nù ọ̀bẹ tua ṣé ìyìnà ẹ̀ lọ́sà Kwame. Sẹ́fẹ̀ tó ọgbẹ́ wọ́n kọ̀ọ̀kan kuma ọbẹ̀ tó wá bẹ́ẹ̀ tìá. Etí ẹ̀. Wọ́n kọ́ ọgbẹ́ tó kọ̀ kúkú. Ọbẹ̀ tó wá bẹ́ẹ̀ tìá. Ọbẹ̀ nù nínú ẹ̀rú sọ̀fọ̀. Etí ẹ̀. Ọ̀rọ̀ ẹ̀sẹ̀ lẹ́yìn rẹ̀ nínú ẹ̀sẹ̀ tó pẹ̀. Ọ̀sẹ̀ wọn fà bí bí sọ̀fọ̀ tó tẹ̀ ní báyìí wáyà. Yẹ́nì àwọn kan wá sí ni. Etí ẹ̀. Yọ̀m. Sina bibi ya n'o nya kó ní n'akoto ẹ̀dẹ̀ kan ase. Yẹ́bẹ̀ tó yá dọ̀m. Yọ̀m. Ní ma mi ní ẹ̀mẹ̀ yà kó. Fẹ́mi fili. Fẹ́mi fili wà mí ní ẹ̀bẹ̀ bágo. Bí ẹ̀bẹ̀ kúrò ní ọmọ ẹ̀bẹ̀ bibi ya. Ní ma mi sí ní ẹ̀bẹ̀ kú wa. Etí ẹ̀. Wọ́n sí ní ọmọ ẹ̀sẹ̀ yà á kú ọ̀bù. Wọ́n sọ náà báyìí wọ́n lè fi sọ́mọ́ mi sọ́nà àbúrán etí ẹ̀ yọ̀m ọjọ́ fojú ẹ̀ sùn yàrá fẹ́ bọ́ ẹ̀dọ̀ kọ̀ wó fẹ́ bọ́ sí àbòsí
Watch out for the yard. ATI. About us, one now, I hear you know. Someone knows it's no qualification on me. Quite a well on wire. Quite a well on wire. Quite a well on wire, we don't hear me. What was the video? Quite a well. That's what I'm saying. So, person, the answer. Young. ATI. Young. Young. See, my boy, yes, I try to let out home. I said, my boy, no, I'm not going to answer. See, I'm going to say that you ATI. So, you know, young. Young. I said, well, so the job for young. Young. ATI. Young. Young. So people are so that we done here. No problem, it's money. So don't see 50 so yeah, no. And this time, people don't you go. ATI. She does talk with us to be a fellow in the back. I know some of the man also, or maybe and this time. ATI will be. Look, say that and say your prayer. And I said, we go to work by the you, what she will probably say. Say, and I'm also a little power so I put in answer the boy. Go by here, let's not home. So they never so much and say, believe you go at the said yet. And I don't believe you. Then so, he says, see, and I know some good. She said, my brother said, they said, yes, you have been on one. Then they get a second. And I'm a mom, also, we don't go on here, we couldn't go. Beautiful, totally beautiful, it's so beautiful. Which will you do? No, no, no. What will you do? Yeah. Don't worry. I think my whole dog will do anymore. I don't do it too. So did you? We are busua intina sei na amane no esi koso ewo kotokofie mu na tetretemfo esomkoko apai ni nyina ne se mentimi ho asene dwirim bia koso ewo abra committee ne tenase no na empo committee no ensem omukuru chegu nkrata so de babeto abonten no nye sansem no ena omkoye a omkokan ye emu adansefo nyina omse omo anyi sa adansefo no adanse enso so omudin etumi aba nkrata animu a wo mo chese o mo twotwo nkrata edin junction nyina nya de ade atototo so a enya semketo akwa busuan yenkoi yinkuti omo nso nsem a wo mo wo edeka no dua nkwanta nkonwasem ebayi ye hwehwe asomdwe wi kurim enti obi a mfa basabasa bia mahada ne santi ne de kodan otumfo ositu na yakom ahia mpabibri ama asem ne de yaka bibibia menesi ya ewose nka embuaye no beba abonten senia esepepepe ye hya ase no otumfo ede susudua eto ho se omonkwohwehwe ade nase omonkwohwehwe abusua osetu di ka no ekoi ya okowari hu afi embuaye ne ba abonten no ye hu se omu pia susudua otumfo de to hu ni nyina no eto nchen afi katasise no broye bi ebaya adadi pefe ya samri ye wo ho adanse senia ye kan obi susu se ye sabi
animguaseɛ bi ɛne ɛpɛsi egu obi nti ne yɛka wo ho akwanya sɛ wo so emu ɛba abɔnten na ne ɛwɔ no biara no yɛde tu bia na to social media ma obi ahum ɛnokora a ɛwɔ de yɛkan mu ɛnokora ɛwɔ asɛm no mu no ama afei asɛm a yɛde kɔdan otumfoɔ no sɛ ɛyɛ siesie yankosaman wapia ato nkyɛn afei ogina soso kora agyi bia nkwanta kuro no sɛ ne dia nti baabi ɔpɛ biara no wotimi de kɔ na sɛbi mpraduasa yɛde yɛho de yɛkuro na kuro no sɛ yɛ nipa a ɛbaa ha ebedi pa aboaeɛ no ebi omedi ka ba yɛ banafoɔ wɔmɛtɔ so yɛ fulanifoɔ wɔmɛba bia mu yɛ bahuri ɛna egunumafoɔ bae wɔn yere no mu wɔn bebree ɛna yɛn yɛ ka wɔn bɔ mu me na nango yɛ aka wɔn bɔ mu atu wɔn din sɛ awo piifoɔ enti sɛ yɛbɛpam yɛn agyi yɛ konwa na yɛde kɔma fulanifoɔ asɛbi wɔn kura firi Ghana ha sɛ wɔn mmra mɛfa yɛ kuro no wɔn mu nie so wɔ ha na ankɔ yi ne saa nti na yɛn pɛnto kwenti no yɛde akɔdan national Chieftaincy secretary go so afei yɛde junction order ato so afei yɛde krata tufoɔ so register ɛkɔ court sɛ ɔmomra meyi saa nsɛm nyinaa no yɛnyɛ ahoboa sɛ yɛkuru dua nkwanta yɛbrɛ yɛ ne yɛkyekyere yɛm yɛbɛsɛ yɛkuru no na mmom deɛ mmara ne da ɛne ne anokora ne da biara so no yɛnyɛ akyire die yɛbɛgyina mu a kɔsi sɛ yɛnsa ɛbɛka ɛti kuro ne deɛ yɛpɛ yɛkuro ne yie ne sɛ nti ɛne yɛma ho kwan sɛ obi ntutuo anaa obi nyɛ basabasa bibi bia yɛyɛ bia yɛ makuro ma divisional commander district commander MC wɔn nyinaa ehunu nkrata yɛ nyinaa wɔn nyinaa copy anamo a yɛtu bia no wɔn nyinaa nemu yɛ wɔn Tetretem abusua no yɛnyɛ abusua yɛyɛ basabasa ne mo yɛhwehwɛ sɛ ɛnokora no ɛnaadi ɛsɛn nokora ɛnaadi nti no ama nkuro bebree ɛwɔ bono ha sisi yɛ a ɛmɛntɛm ho ase abam ebe ne sampa ebe ne sankore yɛ yɛtutu atuo kunkum nipa sɛsɛ ebrekum ɛdeɛ aba ya omesi hene tumfo so asa besi hene anhwe na gya atum ye kuroma de yimpa bisa de senti no na wo se yetimi frɛ nananom so ma wo mobam na no kure bia wo mu bia no ɛdaagi nti ye kan ho asɛm wɔ court ye kan ɛho asɛm wɔ ɛhemfo atenaye na ye wo se ye ka sunsum so ɛnka ye sɛ ne bɛ na no kure bia wo mu no ɛbɛdaagi na ye kuro ne de ye nhwɛ ma ye kuro no ɛnsɛi we na anso ho a ɛno achi ɛna ɔman kɔnfoɔ so se ɔtetena enye yie esan sɛ ɔno na ɔman nyinaa wɔhwɛ sunsum nsɛm ɛde ma wɔn mo ɛna kuro no so wɔhwɛ sɛ deɛ nneɛma esi kɔ no a ɛbɔ a kɔnfobɔ no si kuro mo wɔtimu bi nti ɔno so ntwɛn ɛma ne mbɔ ne sɛ nti ɔno so atwa abusua panyin ne yerɛrɛrɛrɛ akɔ wɔn mo esuman so akɔ gunsa aburu nnua atwa dwan ɛde agu so sɛ Tetretemfoɔ sɛ konwa ne yɛ wɔn dea enyo omo de na so yo omo de a obo abusua nyina adua enkum mu nyina saa so na wompefo so se yo omo de a na enyo omo de a so a eni kurom ho nsuo ni abosom eni wonom endi yenti do man konfo oni abusua panyin ko duru ho no omu du abo no so yenhwe wie abo so bo asase osbi yo tia be yo asase yo na so ntiaso wo na obo wi ase ne ma nyina na ahenie nso ye wo de a eja pay nsa ne kura mi ntimi ma nsa no me sra wo kwa na ma kira wo nsa Listen to power in the sun. Now, what you ask a master a year pair. We son of what I see swear. As I see, I put him once I do. Now, you have a better son. I'm put them have a better son. I could see a better son. As the car better son, and Pierce to better son, and you call better son, and I tell better son, a show for better son. I retire better son more. I declare better son, the Barbara better son. The two about for better son, a show could better son. It's good. You are some time what time was here. More for. Na na bi nsere o man kwamfo bontam ya papa kwamfo me na bigina hai bigina ha se Tetretem ni eno kwa asemasi obi ankwata ha Tetretemfo se enkwanta konwa ye wo mo dia ompifo se enkwanta konwa ye wo mo dia ti bigina ha ma pan ni mienu nyina obi a akonwa ne nya ne dia o presa akonwa ne ya ne dia so Tetretem ni na akonwa ne nya ne dia wo se enkwanta konwa ye ne dia na namnum samanfo yi mo ma Tetretemfo nyina tenhye sa won before so akonwa ne nya wo dia ana omo pre ade sika ewuram sa akonwa ne ya wo dia a wo before nyina senhye migina ha asam no ba ya de kokoda otufo o se tutu na yenim se ye papa ye nana ya de nyina no sam se obeware me nana adubia kese a wona no wo mema mienu wache tono ene koto asabwa a sa ankoda nyina benyini bedi akonwa no bi e wo bi ankwata e ma wo mu wi
ma ya punu ma kwamia ade aturu wada roma sabre kokoduru no atrankomia Asante hene pa wo no omo kwaje keta atehede asem a ewosen ka oboka no omo anka enti mele migira ha pai se akonwa na tetetemfo dia se nya tetetemfo dia na tetetemfo predia tetetemfo nyina senhye se enya wo mpifo dia na omo so predia o mpifo nyina senhye asem nipa a omo tena ase a omo di asem no obi a ode keta atehede wono nso wone na busuafo nyina senhye migira ha mebodua so obi obefiri mechi so kwa akoda de dua no a wa ma me ho so fini wona dwene mu a da na mo nsuma samambofo okoda ne kete so a omutu to okete so piafo me nsem ni wa pa ko shan mam abu chapen be taja no kwasa kwa ha ntu na taja na wo se na na nya dai una ya bu chapen ni kwa ha ntu ma no monyere dwa no yawo patu na so dwa nu kika ho o de chire na eden abusia pati kan ma no oh yawo de na wo chire kwa da de na ma no eje dwa ni yeta o enye dwa ni yeta dua bodwan ani yeta na nanom samafo se mo wo ho ampa tetetem samafo yi Nkwanta nsu bi ata mo twahia akwabo no so da enye tetetem fo akwamia na tetetem fo apra akwamia no dia mo ba tetetem fo enyina asense da nya wo mpifo akwamia na wo mpifo so mo di sika aje akwamia na mo ba wo mpifo nyina asense obi a obefiri machi so wo kwa akoda de bia ya say ana kwa mfrimpon a friend ko mpo anache obeye bi ma asanteman o ma asanteman sikadwa kofi na sikadwa kofi ya sunu asanteman ya se busumfo bi ewu ana o kire tadom se ya no kura se mpo anache ebeye bi ma asanteman dia na se sikadwa kofi wo ha sa asem wo yi no kura bi a wo bia mama mpie mi bodua yi obi fira kire ase okoda na okopera ne se me oba be kume mekata so ana obesi abekwa so abomtu akumia oya akro na obesusu saa no osusu a mo masa mambofo egu no anado ya to so mienie na tetema busuane nyira sa akumia na nya wo modia na wo mo se ya wo modia na wo mo pra na nam samamfo yi munkum tetetefo nyira ya to so mien sasa wo mpifo anya wo modia na wo mo se wo mo disika di tetetefo akumia afade a obifo nyira mo se wo mo nyira ase we enti na sei na amane no esi etie oka bibi de fa sade eniema anansem bi koso ahensem titiri bi koso ewa hafo ne bono ne mpatemu na anyambia se yero kotoko hina ka asem na se asem no antine utirimu a yedidi bemba the word dibem no se na musiti ase yakoka asem awie so obi ka asem na obi adi asem na mama obi dibem a ekire sei minim se nananom a mo bonua ya na se wo mo eka nsem eka seti a chiame no sai no musiti ase de fa fi se asem ne wo asem na dibem ba de a na memegi dibem no a che se de me ka no ena ye no kore mo tumi abegina chiame anim de dibem abra chiame sa ko gyan no kwaka de mo pe e de na ba ya ma mo ko ya mo san eba e de dibem ba wie ya mo sa ko ya mo sa ko ya de mo ye enti no che se wo de bono eni nkrobe wo honom ebe ye mfato ho se o medicansi wo mo hene ana yera kotoko hene so akosi ne de ana ma mentime ho ase aba ho na munim se ye ntumi nka ma mentime ho ase
anasa ntiase ntumi management mo wase na beba ho no mo a enka mo ye de na mo kukura asem de ba kotokofiem se mo nim sa mo nsha asante ase na sa asante ntumi nka asem mamo yewra kotokohene ntumi nsi hene mamo a edie be ntisa mo tam asem no e ba ye ne de mo anta ho no na mo anta ase anka ahwedo di ade ho no na wanswan na bo Chitrom wu ye no hwan ne kokoye na yie ye yewra ne kokosie no dwumadie be na Nkwanta adi a wan yi kotokohene asutire ana yewra tran chema mo de mo paye bibia ho no mo da e ba ne sai ena fe de mo ba edidi bi maba ama asumdua ba hwan na shem kutupa hwan na she kira fe de mo kokodu ho no mo a aye hoye mentimo sin de yoyi eti samo nti bibia ase na se yebu aye na antene mutiri mu a bra mo batena ho no makrache ne kenkan ade no yewra ka che mo se de mo koya mo de kotu dwa no eno a na wakan no ana mo se twe obusamo se eno anu no ana mo se twe na watena ho no ma yaka ya hwabusua duamu asani mu abedru sabire wie a afi no akotena ba bi tum enkra e ma nya chia me na osante hene yetena social media so ne kasa samu pani ya yetena social media so ene ne kasa yesi asembi wono mu ase de obesi akwa asem na ye no udi bem crowd be di for kire se wani ensu ade mu ade saka kire se wo de asem no ekọ chieftaincy omo secretary wo go so afi wasama otumfo krache no kotoko hene dia wo ka ene wo chro woni tumi so obesi hene wo Nkwanta de mamo etu ono kotara onom se wo chrochro na dia mamo woni de sama wo ka ene na krache no wo chro na wo de akwa yewra oba ye so no yine ye frem na ebu aye wasa kan ni nyina de kira mo se no chro no na mo nyina mo so gina hobi e ma mo gitumu yewra bu asem de ma na yire gu ni hire enti wakwa baby say social media so nti no yewra sama waka no mo ntia se nti no mo sama yewra akrachefo say mo do mo ko chieftaincy hene go so ye di injunction ko to so ni ade a kotoko hene na ko ni ne de no de ma na yire se wontena so enti say amma wa fempo na yewra kan se bia ye me de pa o say yenim wo kena asem na yenim de wo ho kena enti say we mu na wo mu di ne na ye wonkonya ni bo on makoko ahwa nanso so ye do mabata ho se we di kakra na we di kakra enti se yewra ba abeka asem na mo ntiase a bia matumi asa ba biom sa asem no hwe no nka biom sanfa mamo na mpo onu mpo na odi tumi na mamo se mo hwe koni ma no so waje film so mamo asem ka ye di bibia to nchen na ye o se onu ana de mamo maji mia na mse hwe mikuru ma me maji abaye dai ye ni hanom amame na amanye kwanso ye ntu hini nsi hini eti nanano mo a yewra tutu wo mo no chese ye nyebe bi wono mo a okay yewra se ono edi koni ma titimfo yimukuru waje mwe dai ono ana edi kuru na hye mo nsa ene wo se waje die na mo beye eti to da bia nyeme bia mo ye no social media no so no titiru ahensam ene nyeme ekoso no sa ahafo ne bono no mo behwe yie ahafo ene bono no de ekoso ho no mo behwe yie waka ntamagu obi so mpo yewra dem ho chemo enka de mo ye ne committee ni adade se o ma je damudie o mo agi sei adan na mo ba yewra anim no a ye ka asem no mo anka nche yewra se yewra ohene yira kwa akoma committee no adamudie nanano ma etra so bia dan kanya nanano amahene no na yewra yiye etra fi se Nkwanta ya amahene konwa ntanano amahene no na yewra yi wo mo so mo koka asem no die ntina waka se ebia Tetretemfo anase wei asumasi anaso menten agisika sei e de afi ohene wei ho ohene wei agisika de afi asumasi anaso menten ho mo ba tra si din akama no atum ama ya ka asem nyina de awie obi ani ho kyekire mo ho nom ye mo obi a kwan ma ne kan bi nanano nyina so kyere o madwene kontire akwam nanano nyina da nanano mama ihe obi a kyere na dwen asemi ho ye wie ye ne sa atoma amo mo so mo bom nkuro se ne kan no mo gitu mo se han krache ke kan nyina de to honom de kyere mo sana kurora no a kyere se da bi se na tie na me nam de ma nipa sumasi me yire nam de ma na ma ne tena honom na afi de wo wie na akotena chie de a o se one na nya adwene enti won tiase na tiase kyade akoma chieftaincy na me ka kyerɛ se ɔmanpanyin se wonka ahensɛm ɔmanpanyin ko ɔbono ko ka kyerɛ se wonka ahensɛm enti de wode baabi a wode kro no wɔn wonka ahensɛm enti ɛbɛyɛ a munhunu de wasamo yɛ munhunu amamani amane na munhunu mumpanyinie sɛ de musu no moban sitie hunu nyansa ɛmra mu achi mɛpa akyɛ hu de wasamo yɛ
adamoto a mo ye social media no so de ayese border so ja no asa ayese court dan ho abobo no enko ba bia entumo de saa sede kotoko hene ne hunu mu ne nyansa na okwaje sase pempa bo ne bunim sede etie nyina no ebre no so beso oba be si hene odua nkwanta honom e de ama mo samu peu ho ye ne mentime ho asene de we sebi ayesa ade bi no nsuro moja de social media ho nsensam ye hu ya tia ayesa ade bi no nsuro moja de bi eta moja ho entumbetuma ye de mbeye bia ebre no so obesi so de a bibie no betumi asi kwan ede ne yanko hu no obechem ede ntokwa ne yanko te wo honom ensusu ye baaso ede na sampansi yegusu huru ensusu ye wo hene wo honom ede be na brekumfo na na wo mo anye ensu akosi hene wo honom ede be na mo betumi aye aburo so achan so apai so a ye hu bi danti a mu dwan twai na ebesesa bibi na ye ka suman enyina ti a ewoi ye ka wo bodua antoa wo bakeka prane ni nyina ni ti wai wono na te so enti samu ye bibia ya sebi so mo nwene ho kakra fi so no konfo no ko no ko gyan obodua no konfo bo ni si kromo otimu bi ntawantawa aba osimebo abusua ni nyina adua na wo mu wu a de na obenya asam aba mentimi ho ase aba wo ye konfo wo so wonim honhom asem ene de enyema se etumi de ba tetretem ne awompini samantwafo a o se obi asa kunya ne ye ne dia enti de ye ne dia bia wonwu no mu wu a de na obenya panyin trafie emasefo amfo ena panyin so trafie mankora wo nya nanka no yebu nankarefo no so ka ho bi enti wo ye o man comfort say aba no honhom asem de na wo so ye de aboa wo ma abusu panyin so hwiriri se ye konkobodua de na mbenya de afrim ana de na wo no o da se ohekro no aba no ne wo ye adwuma se be fit tetete abusu mu se be fro ohene yire se be fro wompi ana samachia be fro babia no wo de o da so ye wo man comfort enti de enti na so do ho fo nyema sem edi enti o man comfort a wo ti kro ni mu a unsi hini ntu hini no utumi wura mu se wo kɔ na akobodua de wo hwɛ no so no wonsa ebeka ebusu ha ADUMASA TV na de video Nkwanta so baaye eno no fadwen cheto no ma mobu ni die atumi aba wo kasa mu ya de mu si ha yakra